2024 yɛbɛto aba a, campaign time ɔkaa sɛ NPP ba abɛn mu a na ntɔkwa no akɔ soro, sɛ wɔn nni hɔ a na ntɔkwa no aba fam a, amanfoɔ nyinaa ɛbɔɔ no soboɔ no, wɔbaeɛ wɔse nhyehyɛeɛ a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛde hyɛ ɛde gu akwan mu no wɔtoa so. Nhyehyɛeɛ no na atoa so ama Asantehene waba abɛde ayi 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 ne ɛho nsunsuansoɔ no aba no. Na abaa no baa bɛn mu no, NDC baa bɛn mu no, ntɔkwa no kɔɔ soro. Na yɛnim sɛ nka NDC baa bɛn mu deɛ nka ntɔkwa no bɛkɔ fam. Wɔn yɛ ya ma ɛduru sɛ ɛɛ sogyafoɔ ne apolisifoɔ bammɔ no a ne wɔn kɔ peace no a ne wɔn pɛ no wɔ hɔ no wɔsan ato mu koraa ɛyɛ no peace enforcement na ɛnyɛ peace keeping. Yɛn nyinaa yɛ tee because ne nipa kunkum no kɔ soro. Sogyafoɔ ne apolisifo koraa na ebinom totɔe wɔ wɔn nsa ano. Afei koraa mpo no, IGP koraa kɔɔ hɔ no, na ɛde yɛ nyan. Enti Asantehene de nsunsuansoɔ no baeɛ sɛ afanu no nyinaa agye atom no, na yɛn nyinaa na ɛyɛ anigyeɛ paa. Afei yɛntee yɛ a yɛnka bi hyɛ mu a yɛsi Mamprugu traditional area traditional council se wɔn nte aseɛ. Asante yini kyerɛ sɛ ɔno no wankɔbua fom ɛfɔ ɛna wammua bem na ɔkɔsiesie asɛm no. Asɛm no ɔsiesieɛ no Wɔse sɛdeɛ Supreme Court kaeɛ sɛ ɛɛ Owura Asogiri ɛɛ Asoka ɔno ɛna ɔyɛ legitimate chief anaasɛ ɔhene a ɔwɔ na Mampurusi Overlord no deɛ ɛnyɛ ɔno na ɔyɛ ɔhene no. Asantehene se wɔde amammerɛ ne abakɔsɛm na ɛhwɛɛ mu a wɔde ahunu sɛ saa ɔhene no, ɔno na ɔyɛ legal representative. Wɔkaa no saa no, even though wɔka sɛ wɔammua ɛfɔ, wɔammua bem, nam sɛ yɛte na sɛ yɛka no saa a, Deɛ nyinaa akyi hu sɛ ɛbo ɛfɔ ne bem no aba mu o. Na mmom ebi akatakoa na ɔkaeɛ. Yɛte buu bɛ ne tee bɛ nso tena a wɔn nsene. Nti wɔn atena ase ahwɛ mu ahu sɛ yɛbua wɔn fɔ. Abua Kosasefoɔ ɛbem, Imampurusifoɔ adi fɔ. Saa na wɔn afa no. Wɔn ate aseɛ saa. Ɛnti wɔn firi sɛ wɔn nni bem. Ɛna wei no nso nni fɔ. Even though na ɛyɛ mediation, ɛyɛ asɛm siesie, kosiesie wɔn ntɛm sɛdeɛ osi kaa but ɔno no agyina baabi aka sei. Nti no me deɛ, deɛ me me hunu ne sɛ, ɛɛ asɛm yɛwɔ ups and downs. Asɛm no kɔ fam na aba. Ceasefire wɔ hɔ a obiara ntutuo no na sɛ wɔnte aseɛ Asante yi na ɛsɛ ɔkɔ asɛm no so biem because this is not the Oh, um, abusua, yɛhwɛ sɛ yɛne Major ɛbɛsan so atoa so na nsɛm no a ɔka no emu odu paa ne nyinaa ɛfa Mampurugu Traditional Council sisi a wɔn press release a wɔn de aba abɔnten. Major Wadaroma, yɛntoa so. Yo, Nama no si so sɛ, ne kyerɛ sɛ asɛm no a Asantehene kɔkaa no anyɛ yie, nteaseɛ ammam, na wansa ceasefire wɔ hɔ no, na obiara de n'akodeɛ agu fam no, Ɛsɛ sɛ Asantehene toa so na wɔnka sɛ wɔakɔka awie de akɔ akɔma ɔmanpanin ama ɔmanpanin agye atom, ɛno nti no wɔawie. Daabi, nteaseɛ anyɛ adwuma. Na wei nyɛ first time a peace keeping efforts ayɛ ama agye aguo. Yɛhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ uh, Democratic Republic of Congo na M25 foɔ yɛayɛ siesie wɔn ne Congofoɔ nsɛm asɛm na asan agye agu ntɔkwa no asan asɔreɛ. Ebi asi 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 nanso no ɛba no saa waba mu mu. Ɛsɛ wotɔ kɔ soɔ na woka anyɛ saa a ntɔkwa no bɛsa asɔre, mogya bɛsa ahwie agu, nnipa bɛwu, agyapadeɛ bɛsɛe. Enti wɔmfa no saa. Woko na sɛ anyɛ yie a, san w'akyi na reorganise wo ho na san kɔ anim bio. Anyɛ saa a, deɛ ɔkɔyɛeɛ no nyinaa no, sɛbe na mfasoɔ biara mma so. Enti ɛwɔ sɛ ɔsan kɔ bio, ɛsan kɔtena aseɛ, ɛkɔtenetene nsɛm no anim na nteaseɛ yɛ adwuma. Deɛ ɛsɛ aduro bɛgye wo a, atrema. Deɛ bi a woante aseɛ no, yɛmfa nkɔ. Yɛba no sɛ yɛka no direct sɛ wei na ɔyɛ ɔhene a, mmara no ma no kwan sɛ ɔdi adeɛ wɔ saa mpɔtam hɔ a, nteaseɛ nyɛ adwuma. Na mmom ebia anka yɛfaa no kwan bi so de kaeɛ a, na yɛhwɛe na yɛyɛ no sɛdeɛ ɛɛ deɛ yɛn di crisis no baeɛ a yɛsiesiee asɛm no maa nteaseɛ yɛ adwuma no. Yɛanyɛ no saa na sɛ yɛbua fɔ, even though yɛse yɛmmua fɔ, but yɛka kyerɛ wo sɛ wei ɛna mmara kwan mo so no ɛsɛ wɔdi adeɛ na wo deɛ no ɛnyɛ mmara kwan mu a, sɛ yɛbua ɛbem ne fɔ nyinaa no no. Yɛnsan kɔ ayi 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 ɛɛ apam no ɛso biem na yɛnkɔtena so na deɛ aka biara ɛsɛ yɛka. Kwan a ɛsɛ yɛda yɛn ano ka asɛm no de ba bɛyɛ deɛ ɛyɛ sɛ deɛ Supreme Court kaeɛ no de tiaa mamprisifoɔ no, ɛno ara na yɛresan kɔdi soɔ. Enti no, weinom na ɛyɛ legal ayi a chief akin a ɛwɔ sɛ wɔn akɔyɛ yi a ɛdi adeɛ no a ntɔkwa no nwie pa ɛka da. Yɛmfa kwan foforɔ bi so na yɛnsan nwura asɛm no mu na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa soɔ ama akwanya. Ɔmampanin de n'ano atom no deɛ, na akwanya no wɔ hɔ sɛ de m'anim yɛ ara no wɔmfrɛ afanu no nyinaa na wɔne Asantehene ntena ase, Asantehene n'apamfoɔ ntena ase na wɔn nsa nkɔ asɛm mu so. Yɛse aban mfa n'ano nto ahensɛm mu but ɛsiane sɛ Asantehene na ɛkaeɛ na ɛbɛduru sɛ wɔde akɔto n'anim a ɔno nso agye atom sɛ deɛ ɔkaeɛ no ɛyɛ ne kwan soɔ no, wɔn sɛ ɔnte ase a yɛmfa kwan bi na yɛnnane asɛm no mu nkyerɛmu no, na mefii sɛ ɛba no saa a nteaseɛ ɛbɛyɛ adwuma. Na yɛfa no koraa saa sɛ ɔwɔ so ɔmpene. Yɛntumi mfa asogyafoɔ ne apolisifoɔ nsɔlvo saa problem wei da. Ntɔkwa no ba mu no ɛna ɛde apata sɛ obiara nto tuo, obiara nyɛ wei, nso deɛ tuo toɔ ɛkɔɔ so, nipa kukum ɛkɔɔ so, afa ne fa no nyinaa. Nti yɛma mfa ɛyi kwan pɛpɛm bi so anhwɛ a, ɛɛ asɛm no bɛsa agye nsɛmu ama ntɔkwa no asa asɔre. Ebiem, okay. Yɛnhwɛ sɛ ɛɛ jubilation no a ɛrekɔ soɔ no, ɛno nso ɛtumi de abufuo ne ntɔkwa no ɛsan ba. Wadi bem wɔ sum ase a, mia w'ano na wo bem no kɔ na fa yɛmfa nkɔ nkɔyɛ adwuma. Obiara nkɔhuru ne yɔnko sɛ yɛn ne yɛadie. Ɛɛ yɛn Kumasi akora mpo no hu nkurɔfoɔ ɛbɔ abɛn yɛdi bem o yɛdi bem o. Asante yi nso ankɔ ankɔbua ankɔ ankɔ ankɔbua fo ankɔbua bem. Na mode kaa ɛɛ ɛne ɛɛ pragea nenam street mu na mobɔ sɛ yɛdi bem yɛdi bem yɛdi bem a ɛde abufuo ɛba. Ɛm sɛ jubilation no ɛno nso ɛba ma ntɔkwa no asa asɔre biem. Nti deɛ me nyinaa meka no sɛ ɔmampanin sɛdeɛ abɛtɔ n'anim wɔfrɛ mpanimfoɔ no ɛwɔ Jubilee House na wɔne wɔn ntena ase sɛ deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛsɛ aban wo bɛ mu a ɛde bɛko sɛ wɔne ɔnya mmɛdiiɛ no wɔde yɛ amanyɔsɛm ma agye nsɛmu. Ɛnnɛ aba abɛtɔn sɛ Asantehene. na akɔka asɛm no a nteaseɛ nka ebi anka ayɛ adwuma na sɛ anyɛ adwuma a, afei deɛ ɔwura mu direct na ɔne ne mpanimfoɔ, aban mu mpanimfoɔ nsi akonnwa na nhwɛ na yɛnka ma asɛm no ntwa, me nuabaa. Okay, Major, me question na nka mbebusa no ana wayi ano no. Eh, eh, wodi mu ntintiman wɔ bambɔ mu nsɛm. Sɛnea woka yi, nka wosusu sɛ aban no ne otumfoɔ. Sisi a wɔn de first one akɔ, wɔn arejecte, wɔn se wɔn nsom. Sisi a yɛka se yɛkɔ second round a, Major, kwan bɛn so na wofiri sɛ nka aban no bɛfa so na nka ebia mampurugufoɔ wɔn akoma atɔ wɔn yam na wɔn aso mu? Me nuabaa, ahensɛm na wɔn ka no. Deɛ ɛsɛ sɛ legitimate person ɛsɛ ɔdi adeɛ no na yɛka no. Enti sɛ yɛfa kwan bi so ɛka sɛ yɛmmua bem, yɛmmua fɔ sɛdeɛ Asantehene kae no a, na ne kaa no no. Nanso sɛdeɛ asɛm no si kɔeɛ a ɛho nteteewa no kyerɛ sɛ yɛabua bem abua fɔ. Wei ɛna ɔyɛ legal person a ɛsɛ ɔkɔdi adeɛ no. Yɛnyɛ mampurisifoɔ a yɛabua bem abua fɔ. Enti yɛmfa kwan bi so nka. Na wɔkaa no sɛ, Mampurisi, yɛnhwɛ ne yɛmpɛ baabi mfa wɔn nhyɛ. Ɛhɔ na ɛwɔ sɛ yɛn ani kɔ hɔ yie paa. Sɛ yɛkae sɛ yɛmpɛ ahenni no bi mfa mma no, na ne kyerɛ sɛ ɛyɛ win-win situation. Ɛfɔ bue biara mmam. Na yɛgyaa no saa na sɛ even though ɔde n'ano aka no anim anim yi ara ebinom bɔ se sɛ wɔn adi bem, wɔn adi bem a, ɛde basabasa na ɛbɛsan aba biem. Na yɛnhwɛ ma no nyɛ nsɛm ansa de asa akɔm because afei deɛ yɛwɔ peace kakra a etuo toɔ no aba fam. Nanso wɔn yɛ no mete no ayi mframa mu sɛ Ah, etuotoɔ kakra bi kɔɔ so ɛnora anadwo. Na kyerɛ sɛ ntɔkwa na ɛsa asɔre aba no ara. Enti aban ani abɛwura mu yi deɛ, ɔmampanin ato n'anom tuo deɛ ɔnnyae nto hɔ. Wɔno ara nsi nkonnwa mfrɛ ahemfo no. Na Asante yi ne nsa nkɔkɔyɛ mediation effort no biem wɔ aban anim. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aban ne sunsum a wɔde awura mu no, obiara nkɔka sɛ ɛyɛ abaa no na ɛyɛ na wakɔ akɔ take side. Na mmom ɛɛ Asante Hene mediation effort no na ayɛ adwuma. Na mmom sɛdeɛ wɔn sika no direct no, ɛfiri sɛ na ɛde abufuo no aba no. Nti akɔkɔduru ɛɛ abankɛseɛ no anim deɛ a, na nka wɔn wura mu. Na yɛmfrɛ wɔn nyinaa wɔ aban anim, mpanimfoɔ no, na afei yɛhwehwɛ na yɛnka asɛm no wɔ hɔ. Because akɔkɔduru panin anim, ɛfiri Asantehene ahemfo no anim akɔduru aban hɔ deɛ a, na yɛnnyae mma ɛnnye nkɔ fam. Because ɛba no saa sei pɛ na ɛte ɛsan bɛyɛ amanyɔsɛm bie mu a, sɛdeɛ yɛde yɛ amanyɔsɛm no, yɛantake advantage of deɛ Asantehene no ayɛ no. Na yɛn wura bi anhwɛ bi ampɛ baabi Kumasi-berɛ amma Mampurisifoɔ no a, wɔn nte aseɛ da. Nti yɛnhwɛ na yɛnnane asɛm no kakraa nkyerɛ sɛ ahennie a Mampurisifoɔ modi no wɔ ebia Bɔko ahensɛm no mu no ɛni. Mo na mo mode bɛfa fa wei. Ɔhene a mobɛdie ɛni. Yɛmpɛ akonnwa koraa yɛtumi bɔ bi de to ahensɛm mu. Nti wobɔ akonnwa to hɔ. Nti yɛhwɛ ne yɛnsiesie ne yie. Na na meka no, nnipa bebree nso adwene ɛne me yɛ adwene sɛ ɛwɔ sɛ yɛpɛ baabi ɛde ma mpolisifoɔ no ɛtena hɔ, nyɛ sɛ wɔn nkɔ wɔn kurom anaasɛ baabi a wɔn yɛ wɔn ahenkuro nkɔ no wɔn kɔdi wɔn na wei bɔko nsɛnsɛm yi ɛdeɛ wɔn ntena nkyɛn koraa sɛ ɛdi atia wɔn saa ɛna wɔn fa no. Na Major, yeah, Major, eh, sisi ɛyɛ a Asante waba mu ama wɔn arejecte mampolisifoɔ no, wɔn arejecte ne mediation no. Obi bɛka sɛ wɔn amfa obu amma Asante Mawura. Nti si a ɛba nsa Asante Mawura nso ka so ɔtwe ne ho a, ɔtwe ne ho a ɛbɛyɛ yie anaa? Ɔno na ɔsiesie asɛm no. Ɔtwe ne ho a, animguase aba. Anyɛ yie. Deɛ yɛn nyinaa yɛbɔ n'aba soɔ no, anyɛ yie. Ebuo deɛ ntɔkwa ba a, fa buo to nkyɛn o. Ntɔkwa ba, etuo to, ne adeɛ a wosɛ ebuo. Atra be careful, asɛm no atra be careful. Nti ɛnyɛ fɛ nea ɛbɛka sɛ wɔn amfa obuo. Nti ɛno deɛ yɛmfa to nkyɛn. Okay. Na yɛnhwɛ kwan yɛn bɛfa so a yɛbɛtoa asɛm no so afiri baabi Asantehene no duiɛ a wɔn nso wɔn nte aseɛ no. Sɛ anim anim a yɛnsom na yɛnko nkɔ yɛn anim because yɛwɔ chieftaincy ministry wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wɔn ɛsɔ mu efiri hɔ na wɔn mpanyin no ara ɛmfa ne nan nsi because mekae sɛ mmerɛ bi ntɔkwa sii wɔ soro hɔ. Ɔmanpanin Rawlings ma yɛde adupre kɔsesaa warring factions no baa ne office bae ma wɔbɛtenaa asɛm no so frɛɛ nananom bi kaa ho ma wɔn ba bɛyɛe ma asomdwoeɛ bae. Nti ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ a yɛsɛ aban yɛ nwura yi mu saa berɛ deɛ na ɔyɛ military government. But yɛn ankasa amanyɔfoɔ, sɛdeɛ biribiara ne yɛde amanyɔsɛm awura mu no, nsɛm a yɛbɛka afa ho na sɛ asiesie no ɛkɔfa deɛ amanyɔkuo bi aka dada a, na akɔfa hɔ sɛ ae, yɛdi ama wei. Ɛno yɛ ano asɛm ɛna ɛma asɛm no wɔ no. Ɔka sɛ wɔtwe ne ho a, yes, ofii sɛ wɔn antie no wɔtwe ne ho a, ntɔkwa a ɛbɛba akyire na ɛbɛkyɛn first paa deɛ no. Already, peace ɛyi ɛ enforcement no ntwaa mu o. Nipa dodoɔ sɛn ɛna abɛkum wɔn? Mamprisifoɔ dodoɔ sɛn ɛna abɛkum wɔn? Ɛna waka sɛ ntɔkwa no bɛbɛ awieɛ. Aban nim sɛ ɛnyɛ military solution ɛna ɛbɛtumi aba, na mmom yɛde nananom chieftaincy ewura mu a, ɛde asomdwoeɛ, mediation ewura mu a asomdwoeɛ bɛba. Yɛmfa ne saa na kasakyerɛ nwura mu nkɔ mmɔɔ ɛma Ghana mpanimfoɔ ebi koraa yɛntra ne yɛnkɔ ada West African countries no ɛma wɔn nso mmerɛ mu na yɛ ɛbɛtumi ayɛ yie. Na yɛfa no sɛdeɛ deɛ Supreme Court kaeɛ, Asantehene no nso de akɔkɔto so ɛmfa asomdwoeɛ ɛmma. Major. Sɛdeɛ ɛhunu no, ne yɛnka sɛ Asantehene aka na wɔn amfa obuo ama no. Obuo deɛ, etuo to a, na obiara pɛ baabi de nsa fa. Obuo ne anidie nni baabiara. Wɔmfa obuo ne anidie nyɛ adwuma wɔ berɛ a etuo atoɔ, mogya rehwie guo, na wei pɛ sɛ ɔno no yɛ biribi de tua weinom ka. Wo nso obuo. Dabi, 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 atra hɔ. Okay. Okay. Yes. Major, yɛ yɛ yɛgya wo ama wakɔ. W'asɛm a etwa toɔ koraa, afutuo a wode bɛma mprempren mampolisifoɔ ne kusasefoɔ a eh, deɛ ɛsa ɛresɔre yie yi, yɛ a yɛnte no yie yi, afutuo a etwa toɔ koraa. Yɛbɛka sɛ ntɔkwa yi baeɛ akyɛ, adi mfie bebree, ɛna ɛnyɛ aban bi nso pɛn so ɛna ntɔkwa no sɔreeɛ. Aban bi pɛn so deɛ ano adwo. Sɛ ebia obi tɛ baabi ɛna ɔde ka sɛ wei aban bi na atumi asɔ ayɛ ama ntɔkwa no atwa a, ebi asi pɛn. Na anammɔntuo no startee aban bi pɛn so ɛna aban bi abɛtoa soɔ. Ɛyɛ kama paa. Ɛyɛ kama papaapa. Enti yɛn nuanom Kusansefoɔ, yɛn nuanom Mampurisifoɔ, mma asomdwoeɛ nni wɔn anim. Wɔnom asomdwoeɛ bua. Ɛnyɛ nneɛma no nyinaa na ɛbɛtumi akɔ deɛ wopɛ. Ɛtɔ bi wɔ hɔ a na ayɛ nwononwononwono, na bɛrima nso na nom aduro a ayɛ dwono sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomdwoeɛ bɛba. Because Kusansefoɔ no bi. awareware Mampurisifoɔ, ɛna Mampurisifoɔ no nso bi awareware Kusaasefoɔ. Nti cross marriages na bɛm ama wɔahwɛ ne yie a, Kusaasefoɔ ɛne Mampurisifoɔ yi, wɔn mma no ɛbɛtumi akɔyɛ royals. Adɛn nti na ɛyɛ ko a abɛsi sɛbra ahwɛ ne yie a, ɛbɛduru mmerɛ bi koraa no, ne yɛka sɛ wo ne yɛkɔ wo wɔ ha a, na wo kunu anaasɛ wo yere efiri ha yi a, yɛnkyew ne yɛnku no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mogyafra mu no nkɔnkɔyɛ asɛm foforɔ. But mogyafra mu no ɛka mu a, ɛka ho a, ɛti ma asɛm no adwo yi sɛ ayi awarewareɛ no abam, cross marriages abam. Ɛno nti no, wɔn ma asɛm no asomdwoeɛ ɛnyɛ adwuma na ntwa wɔ ha bi sɛ bɔko ne mpɛtɛ mu wɔ akɔ atete mu paa, mpuntuo nkɔ so, nti wɔn ma asomdwoeɛ ɛnyɛ adwuma. Na mmom biribi baa saa na sɛ nnipa bi anyina mu a, sɛdeɛ Asantehene gyina mu a ne wɔka no, obiara fa ne kwan a, ne yɛgyae ma obiara fa ne kwan a, asomdwoeɛ ɛmma da. Kɔso deɛ obiara wɔ obiara kokoro so no, ɛno na wɔyɛ conflict no saa na yɛ ana ɛba. Nti wɔn ntie sɛ Asantehene sɛ baabi a wɔde duru yɛ no, wɔn nso wɔma wɔmmerɛ wɔmmerɛ wɔn mo na wɔnhyɛ nwura mu ɛnhwɛ ɛntorɔ so ɛmfrɛ biem na yɛnhwɛ sɛ asomdwoeɛ bɛyɛ adwuma anaa. Na mmom sɛdeɛ sika ano no a yɛde kaa no first paa gyinaeɛ no a yɛsiiɛ no, sɛdeɛ yɛsi tenetene asɛm no, yɛnhwɛ na yɛnkorakora no, na mefii sɛ asomdwoeɛ ɛbɛba.